ba ye be so da magana enye nipa ba kunti se nanam so mo de ade e ma wa emfa wo ne ba bia wo firi wo se wodi akonwa na ye ya opa me emfa wo kwehye botom boto no bete mo be di akonwa Arefo ya mamu nyina akwa aba e de mo be Nyansapo kasamfonyi si Nyansapo na wasi abotre no wage so e de amame se yesano ne badwemba e kwa so enne yasa ne modi ehia biem ye besi nkonwa ne artwe nkomo edi nkomo abo nkomo na afi yesua bibi e de afane ma bebre ho kana wo na yenko na owura onim habamu bosedie mu di nubra miahini miahaban e de ye adwuma sanyarewa ahodo na oye komfo prekope na yene na di nkomo awo afidie so dada no wono nene yene ne sa bedi nkomo mo se wote mensa bonkum so e wa hanti yenko na afi yenko na kwaba na yensa amra mo nche na senti enne yene na behia no ye meditwi emetwetwe ho enkomo nana nia ba me mo akwaba mra Nyansapo kasa nia na wompom ti sei ba de ara woro ma ti apopa nana every di kan ni bi obi ho no ma afi no wo behwe wo ye di enimudin dada yahwefo bebiri nso nimudin dada na udin ene sei yo me dase me din pa de kwabna maafo na ma hotedin na Black Power okay arefo sede mo amahu no Black Power a waje din asanteme mu Ghana ha wono ene ne bebo nkomo nkomo bayi enjepi ahya ne ne besi nkonwa ebo nkomo enpo de yanyina ho yana se yantrase yegyina ho na ne nyina afa Kennedy okompre ko Agyapong de ne nchiem okintampo na okọ owura busi a wodi ntintiman ewa MPP amanwuko no mu epen oman Ghana amanwusemu ne nnasokogu nsa abra na omokoto abaye ne ntim baanum a obubuo bosomi November 4th omekwakoyi mu ba ko no adi MPP amanwuko nanim esrese na nanamo emwa no ampa yakoto aba ne wie no ebeye nwasem ema Kennedy okompre ko Agyapong to so mienu ne nei no de ekono no enipa baanum no ba kokora de wodi kan ade ndibra to se wonko bi boache Agyapong sansane ma bi ekoso ne nye ho enra da Kennedy okompre ko Agyapong akasa ne kasa mu nyina wose wono de se eto ayiri gya eba eye dan a nyade a wodin di bra beto se wonkoda obeka ho na November 4th no wo makoto aba no wodi nkunu afan wani nkunu so afan na ennei se dia manyofo no toda nya na se na adasem ene ade beduru ba bia woso ya nam kan so menya anko no etasi de bia ye ne na na ebedi nkomo kwan yo fa so kogu nsa afre sunsum na nanom so mo meta na chichigina pano no so se beduru ba bi na Kennedy okompre ko Agyapong okase wono a na wode no ho afedie wonko bi mu a ensunsun so boni bi ewo ho de manana mamma mu remfi ye ba ye bredi kan na sei se wonkoye anye anwawade bi ana se wonkoye enkonya bi na onkokum nantwie na onfa emfre nananom na onfa enyimusuo eno wonsam no ekosi sei etiane ni bedi nkomo ne abisa ne mu na afe ye wura sunsum mu sunsuaso a ewo ho e de ma Kennedy okompre ko Agyapong so osi foma bibi boni bi wo ho wansi foma nkunimdie no ebetimi abasade nana e kan ye nana mesamu akwa babi mitajo so pa menia yesi baby a ye kyekyere aboa ne sede asante kotoko kan ho ani esane no wo ani ani udi nkomo e ma wodi tudwa kyire mu kwan ya Kennedy okompre ko Agyapong ofoso a obetimi adi nkunim ewo MPP abatum mamini kemisa we ansa ebra enipa maako edu no koye no omkoto aba na otoso mienu no eye nwanwa ana menia na o se ko di kan kura na amanyosem ne tunu bia na bintim hwase ne sebe kwan na ye pese fa so no enkoturo do nti ma sakaye kakra ba o mana ba mu wo ho okay se kase ran kasa wo ho okay na se me tiwase a eye nwanwa kakra se wa ni nkunim na otoso mienu ba ne nim de besi okay o se o kai video na me ka chen se ma won fa na wure nche MPP fo mpanyimfo ni mu ne mom ko nyina kontokre okay me da so gina ho pa okay ene be wo ho ne akoho afi yenhwe amanyofo no to da wo mo yo samne ya sha se nim se Ghana fo bebre empo wo mo nye NPP agitafo wo mo wo akoma e de ma Kennedy okompre ko Agyapong ewom se wabeka se nyaade a wodi ndi bre beto se onkoda obe resign obegina mu akopim so obubu obusum de to so nan ne beba na wo makoto aba no ye bisa sesu niema waye kofre sunsum mu na nanom koyi nkonya yi apaye ye ba ha no bebo ho nkomo nso ade bechi na Kennedy say onko biem wasi fom ema baumia akwa
Sunsun no sunsun so bɔ ne bi bɛ amana na. Me nua sunsun so ho pa. Wow. Saa enema we ntine na bebre ne mpɛso be follow nature no. Nature pɛ no korɛ. Sɛ wo ne wabere watifie. Na waka kyerɛ wabere wa sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ school. Na waboa wa mo akɔ school akɔpɛ bosia tua school fees. Na wo sɛ wagyae. Du fees abro ba pɛ wasɛm bi ma na. Amana bɔ kagu. Ha, e bi na nananom wo mudwuma bi wo mudie. E na wo do wasɛm kɔ down. Mo no matena sɛ yɛ hwehwɛ mo ahunu sɛ da bi ye bɛtaa wachi. Sɛ wonim sɛ adeɛ kora yɛ me dɛ e wɔ asɛm ni mu ni sɛ Ghana obi ahia Canada. Obia first ne de na ye hu be fi so koye sa amamre no obia ase Canada ba meto aba nti mesere se nya MPP nya NDC nti no mokoto aba na mum Canada na nyame yi ne se ananam so ta na chi se onko ofa Ghana nko ba bi opeso de Ghana ko na wo de Canada ahia pan na ye ne obedi nkomo akire ne ni hia da on frɛ phone so ma mobile money bi enso David enti nya se wo ye fo sikasɛm bi nti na emom no associate no se de na ye sika de sebe obi anya sika wope ba anya sa kwa we ne fa so pe sika de bia mpanyimfo se so ye konfobone na atena se makurobu a utim bi se ya hai metra se kuro ye bubu na okurobu ha nyina ngu a sebe me dan mepagya na nti ye hia obi obeboa Ghana anya sika se tam beto mini aban sika na djuma mi ye se betua tax enso da be na aban kura ma me se bia o we ye konfonti ye mfa hire bi kura na pa da bi nkoma ne da ya na me tom pa da be se tua tax ama aban enti nye sika na yepe ne mum yepe no kredо baboa Ghana ise nya MPP nya DC sembiem yempe obi baboa Ghana. Okay nana enti spiritual no sunsun mu asem na wo ken se Kennedy okompre ko Agyapong se wo si fom a sunsun so bɔ ne be ko sunsun so ho pa e de ebiem ebetimi asi wo no so se wo si fom a se o si fom a nananom bu befu no fi se ade a oyɛ ron se di ka se ebi si Ghana hada se obi kopɛ da ade na wo se wo kɔ nananom ho akogu nsa akoyi Appiah se nananom moa no ebi nsi da nananom aba mu muye ana ono ankasa won de won tena se no mfa nani ntoto fom se edi enti kura no mokoto saa aba na ne mpanyimfo wo se komohwe aba so kura ye yiri bi ko hye de be tai bi so because obi anim se eda ho prefe na Ghana ye mpe no kure Ghana ye to ai to ye mpe no kure senke ye ka no kure kura nko obi akura ne kan di nkopere ka Ghana fo nyina ntena se ne mfa ne nko se onko no nko boa Ghana ya som krofo bebere ahwe ade na ode ye nso ne hwe ana ono no hwan ne betima ka se Canada abo ne po ji ye krofo bebere wa ban mu a omo ne ma bebere krofo ne ma kokeka mu ho enso nkosi aga so nti wudi ye de ka nyina ne se Canada Ghana fo hia no enti ye de ma onye mistake se obetwe asan no otwe san de enso aso bone ho emfa ho ne amamere ba ko ye bia opa ha se okotwa nantwie ba ko okotwa nantwie 20 se wa resign ye wo bosom a wonte ase a obenya nsunsu aso yare betimi asi owuo kura de se obi abewu na dwuma kura betimi na nyoma betimi asai ama wahwe obesere kura no wadi eno ntine na bebre na mpese obedi nature achi ha nature nya de se okoye na omo so omo mfa ma na sa blenko wanya da ye kura kire se onsan ba besi sa abre da ya wo so bia ye nkunim die da ye ti die ntina wo betwe asan ti ma omo obi na ada na minim se MPP fo mpanyimfo kura be hye de se ontwen san na ba mia nko next time na yenhwe omumienu hwan na anyini si yetwema ba akokɔ de a anya ka ba omuyemom ntwema Canada nko because Canada mfie ni kɔ nanim kyɛ wo no na nka ne 4 years time no nko no ba nti yo de mfa se 8 years time kora se Canada ti ase a 8 years time na de age ase that ma dwen ne ba fom de na obeye so nim se Ghana se obi kɔ anya 60 years ya ɔkɔ pension wa ba adwuma mu na nti de nti obi tim nya 60 years ba ye president ese no mo hwɛ kɔ ka ho asɛm o se ba sa na adwen ne ye dɛ ba fom ahoɔden ni nimdeɛ ɔwɔ na ba fom ti se mo fi se om pese won twensan na next time aba dia ane mo ba mo mo twensan ona na age ni wo fom a enuru ho nanka aduru ni mpanyin fie so enti sana tie mi ayofo yeguso ye ne Black Power na ebo nkomo ye ankasa Nyansapo Kennedy ni ne telephone number ebra mi susu se di kan a me ne me ankasa me boss ye hia no abra na Bishop Adonten Boaten wo che kunafo niema wo teachers hall a ye koye na ye ne ankasa Nyansapo interview mu ya ne ye bisa president ni ade obeba ne ye ne ye sa interview no ye ne di sa enkomo no e free one no mini ni number na me boss nso ni number na obi ani ni hia e ye nyefo obi building anase ye boa no anase no
na emom de yetie no ne sedi okogu nsa no ene ye pese ye bisam na sunsum mu eno ho adwuma ena ye nana mami misa na no ye bae no kan se adwuma na wakwa akwaye no de betimi aboa ma adi mu no ene se wonkokum na ntwie na onfanyi apaye ye wie saa eye nkomotwetwe no wati bibi afiri ho se ebia omutu saa na mo no ana unyanti bibi afiri ho okay so unti bibi afiri ho dia ene na sese yi September ebo ye beko ahinime na afe ye ko obubuo amfansa aka be boso memiensa na ewure obubuo mu edie biem na office Kennedy Agyapong aka ewo se amamre ne amane kwa so otumi ye na ninkunimdie no boni beka se cement no enu nti na me ka se onkotwa nantwie otwa nantwie ni wi a wawie gogis wo kamojagu ansa na watimanya nkunimdie franka na open ono so mpese obeka mojagu tini best yan se obetwa nantwie no ananya abotre yesu oka mojagu no nipa moja na ese sa o se ko faase maba ye na asase ni na yetom ya no meka ne se moja na tina na no di ka hwie mojagu nti wo penso no hwie mojagu ade na betima ye we nti abia hyase ekure hwie mojagu ene social media oba ware for pa na yakunu da baabi aye no kure obi ye ntwa ne ho hwie nti di ntra ya twene moja no ye wiki a opemfo bi e wa atwema kwangoma bato mpesua no so enra de ya yeso tonfos e wo railways police station edumo no mo wo ko dwom wa medu yehu na afi de namu na de apaso awo no nyimo ama ya twene moja ama omu so enti moja kagu ni de o se ye last video me ka say sa accident de ne de afi na de yehu ni beba Ghana ye timojam to ye ho hwe a enye ye ne mum se nyankopon wo emmoa odo ma ba say itimi de sa moa ne sesa se wo betwe se kan yakum obi atwene moja enti se office opepemfo a penantwi a wanyem fa ne moja ye eye pe se nantwi nso nyem 9 man enem 9 man so ni dipa nyina ye pe na menti ase de ntia nipa bia koso person nipa no peso de ne sacrifice nyame abone ma bia tutu nantwi nyem boso menkron enipa nyem boso menkron na nipa kora nya obi na timi wontafo sa na nantwi so tie enti de bia akasa asem ya kan se uhia nipa moja ye nantwi wo ho ise se wo nantwi na se wakuna hwa na betima achew obi ntimi nchew ba nipa da so de sa ne ma se de bia beku nipa obi yire na okokunu de ne moja kwaye wa de a ofisi e de ahoto bebe besa ye no media de amaw nti se wontimi enka nipa moja ngudi a na de nantwi na gina ho yes na ye tie amaw tina na se metwase a se nkomo na edi ka twetwe ne se otu sa na mo no ekum nantwi na onye biem nkanya ne se okoto so mienu kura no wokon ntokwa se wonte ase ne ho nkro ne ba be mo obi show down ne ho nkro ne ba no nka wo wie a wo ye sa mamere na kwa opekura nkwo nkwo dem na ha no ko de na na mo hwehwe no nsaka ma anyo hwe ma kire se kona koye no waso monyo na obi bisa se Ghana politics die e fa mamere ho wasere politics no national term no na dia asem ne namu Ghana politics Ghana politics or hwe abruchire politics ne Ghana politics a utim se ye de ne yenkontompu pa o onso mo blofo kaza mo se fra bi propaganda propaganda entro ne no krese itwa na abaye no kre nti se nipa so obetwa o sa antro we a abruchire sa kasa obeti bi wo ho se wo president bebere mo abruchire a de o makokot e bi kura dem ne hwe Ghana ni ne besi obetwa ntro ono kwa di kan ka kire wo se o twa ntro ama na ne no kura bese so yenhwe nana November 4th no ba na eba se Kennedy okompre ko Agyapong ade nimo alankase de woko e na afe baumia e na ba ko kan wakoto afiri yi wosei nipa enan yi e na enim se November no so far de ye tete se binum besi form ni ade but obi anya ma abontinti meka se nipa ba nan yi na aka a obubu obuso we ko akoto na so yakoto aba no na Kennedy enya o be se ne sei se Kennedy ye nantwie o ya mamere na wanya na nananom ntiase ana se su bi se Kennedy ko ye nantwie mamere no na se wanya na nananom ntiase na nsa na okogu ye no ne amamere no ko ye mfaso me ne wo so ana na obi an ha no to be ko bosom so bi ana obekọ ne nature bi ensuo bi da ba bi so ko kana sma kire ne bi se metwase a Kennedy okompre ko Agyapong gitum no ko fa nantwie oba na abema bia obetim da ye
Do your ba mo make sure say mo onyem. Okay, nya na nhwe onyem. Because nipa bedi. No de kobusi anano so. Na bi okoyi gum sasre mo ano. Wo kokunu yi apaye. Na se wantini ani nkunim November 4th na. Wo mo twantro, unso kura wo twantro. Na wo de yan hwese time a na onkoye sa amamere no. Na wo nipa sei. Na yan hwe nne nipa wo. Se na nam so mo de ade e ma wo a, emfa wo ne ba bia wo firi wo. Emfa wo ne ba bia wo firi. Ai sa akonwa to. Se wodi akonwa na ye ya, opa me emfa wo kwehye botom. Boto no betia mo bedi akonwa. Nana me bisa bi na me se bisa. Ghana politics. Nana no masem sanse sa ohwe sa be yom koto nipa be sa hankono aduonu ne kakra na om koto ye. Siketua enya me na meka MPP na mu Hosiadoye beka bi se chief of staff Fremo se opare sika wo mu yitua ebinom se cars no nyina pick up abam 400 million 500 million 200 million ni e ma pick up ni ade enti SSC Ghana manyosam no eye wo awu sika mu oduro no na otimi di nkunim we no omo mkokoto de doso nipa be se empim du na ebe kwa akoto nanso still sikasam no bedi ahim TV flash screen di freezers nom ane check nom ne ade ya chi bia kogu dem de ma Kennedy ebufu ye ene alamu nyina ebufu ye duru baabi na nipa ha nkono ane aduonu na omo koto aba no na omo se candidate ba ko omo obi ade die omo se candidate na so reminds about umia wache wo mu nyina do makwose baabi baako o feed wo mu enti wo mu anya kwan ene wo mu nso ani nkomo bi na bia wo so aka wo last asem de ache na bia wo bibi kra ene age fato nsuo fafaka enti akoye sikasem wunyini se enum mom ebetimi abekata nananom de so Minia men kra asem we ne magana fo nyina amti se nananom so mbe ya de amawa se nipa na dwen wo de koto enti wo sika na watua no wo tumi se nananom a wo ntimi se sanipa na dwen na sika no de wo baji mom na so duro na abetim na de nananom pese otoma na ona obatoma no so kaya mle bi jeje ka se Ghana fo wiase antoma no pe mum pata ba beto me kai nti sa sikatie na omu tietia ne de omu po munjai na Kennedy wo de wonye sa amamere we ne nye dai mama nananom na ye nhwa de enti nana mi bisa se wo hwe mi bisa se ede pa na sunsumu mo wonu wo Kennedy okompre ko Agyapong ho na mo nananom enu nti no ese mumu bi kura no de na chita ma Kennedy fi se obetimi abeboa Ghana mabunu nom ebinum ye dwadifo ye kase businessmen akase a wo mo Ghana ha wo mo do ma chita de ama Kennedy ebinum ya bemfum akunyini professors a wo fi se beboa Kennedy aye good enia ene na sunsumu mo ho a etimu fi se Kennedy mini amedase o hwe Ghana president ni Bible nananom ahemfo ni nananom na wo Bible enti Kennedy ndi ye hunu se nananom na de naba ene nyame atachiri se ombra no meboa hwe me kai video bi a sofo ba ko be ye se ye de akonwa no maba omia e ba be ye nkramu man nti ye nyaa unim se ne sa sofo kro na sa ba bonte be kan se nyame yi a chense ye mfa akonwa no maba omia wa ye za wa peka credit no ta na tie nti wo ye sofo a kanye wadwuma kaye ya konfo yadwuma ye je se nya sofo adwuma dabi nya sofo adwuma enya sofo adwuma kra sa wo ye sofo dia a wo de baburu na ye adwuma na baburu president wo bobo boxing ni nyina nyame mpe nti so be ka kire me se ba omia na be wi ni a na nyame be na sa twantro sa no nyame kro na be ka kire wo se ba omia wo de ma ba omia ewiase ni ba koye nkramusom na emu wasa betwa wo se ye mfama no nya se nyame asa asesa na no ne se sa nyame no nka no kre so ho me de mehu wo ba omia ho ba omia ho a ebetimi aha yen eye kwan a Nigeria fo fa so a bukom halam kwaji wo mukuro si de akonwa we ba omia the same thing na bukom halam fo beji Ghana no kura me ka kiro ana wa gba asem so wa ka asem pa o bukom halam fo beji Ghana wo de asem America mu fa nsa ba bi nso nka he na yenye mistake na ye ma ba omia emetena akonwa so me se bukom halam fo anye Ghana sunsun sa na hu no menua obi o wani wo sunsun mu bia beka wo pa se mu pa mu fa to life na obi o wa dinka wo sunsun mu bia meka ho asem kiro ya na ye mpese be wura politics
ba sofo minum pese omo kire se omo na wiase kura wo mo na Ghana kura omo ne control ne ho nta omo njai unya bibidi akwa no tum ba ye ne ekom de yen no enye mu nti ne ye den ekom de yen ba ye be so da magana enye nipa ba ko nti dabi ne se ba umia de mo twan de afiri mu kura ba umia de on to no bokura on se Ghana Muslim bi ani Ghana so da enti se na oba bi di so no onye se on fata o ba obo so betena so abukom halamfo no arafo no iska ba be hyem o giya o man na ne trimu aye ne de obo hu ana ma betena tana ma gikuro na fa so e se obi aba na o friends Muslim a obetima ka tell say o Muslim ma nwura ukuro ma na obi abeba san me se san o ma ye o ma gi Nigeria ndi so mo de ma ba omia ba dia na o mo nya we se ku beba Ghana ye enche na ku ni beba no kura na me ka no soja ban beje because soja fo mpanyimfo ne ntena se bukom halamfo ma di omukuro enti e basa mo so be so na ku na hyase ti Ghana mpe ku di a o ntena se wo de Ghana se akonfo ene asofofo ene malamfo san krofo miensen ene kura Ghana sisi a o mo nko ba bi mie mo nko akonfo mo pa akonfo 3 enko o mo pa asofo 3 o mo pa nkramfo 3 nko sa asem we se amamu a na o mo minim ba bi o mo so nya ba umia na o mpena sem ti na o nya ba umia na me mpena sem o ye nipa minim ni da enti die ntina me kotan no se me papa na me nua no kura sen ka me pe na emu me kwan krofo be so ma gi ekuro no eni nto mo nyina epushi no se me te wase a se mpo ba umia ni nkunim November 4th na ye ni ahoto Ghana ye ni ahoto bako Ghana ene na sata me kura mbabo me na matu akotana Burkina na se November 4th de ni nya nto Ghana aba na nkasa na wudwane asane akoto yi na se hwan na ni ta party ni bepre okay na se wo sa case su dia se MPP ne be se di nkunim MPP se wini akonwa no 2024 MPP se wini akonwa nti hwan na ni MPP bepre wow na woni se NDC fo no suro your friend say Kennedy nti na mo pese Kennedy o ba umia de no omu nu se ba umia mu nsuro no ena se ba umia nya ba sisi ya me se ndu 4 years Ghana fo be fe NDC because bukom ha fo be yo ma yakaka de pa Ghana yenye save ha ayofo ya to aba Ghana yenye save sa year we be to aba Ghana yenye save asam na free ni hu na koye critical aye critical pa nana se yenhwe ade wi ebinum so free se Kennedy okompra ko Agyapong yi obi a na no di se wanhu wono na manwoku yi omo ya ade na enye kura no aba abonten no abeka na no woni afia so asnega oto memba won fa kasa na enkosi awie kura mahu de wo ka akosi hwe wonim se Ghana obi o ka no kura bi so onye sa o musika die no ne ye gi contract ye mfa nkoye we na o madi de hwe o mayire na o ma no Kennedy wo masa akwan no enu ntina ne mama ye de ma MPP fo mpanyimfo no no mo ye so market ya so mo utu we say we so private ka untwa to MPP na gina we twa to da die na musika no mo de boa o man Ghana apemfo do do sen no mutimi kokwa ekoyi o mu free hospital MPP no so wonde ne bia ne peso so wo watime che 1 million ma obi ase se bonfan koto bibi kura ni o man kasa do mo wona nso wo mo enu nti na mo mpese Ghana jejantwem aba mo nkrofo nti Kennedy wo ya de na o kana wonim se Ghana kura be hya didi mpanyifo natem jeje twen aba hwe nkrofo nanso yante se jeje de oba bia se to no ho ba Kennedy aye bi pen na omo ya che bi jeje ti wo mto wode aba twa wo mtwem no so na se me wanfa mase anto ne ho a wutwa mase ma nti me de wase to anu anu se me kire se me tu osisi e se wote me ho asem a kalimi papa na kalimi bone de dɔɔso nfa gina so jeje me sa na nyame ye na de ti wodi ni nyina to nse ne hwe hu se Kennedy ne fa ye no mom ye che de enye no ne fa ye no ye che de enye no ti wurutu abre nkomotwetwe ye de ba wi ye wu gina so wasa aka ne bie masisu dua se honhum mu no wo be se honhum mu wiase ye ne ya wuo ene ye ne ya te ase e se ye pew okay 50-50 cause obi wu bi a ye wu bi nso ye wu obi anso obi nso wu so e se nsamanfo sori aba na nanom sori aba na ye ne ya te ase ni ase Kennedy eti wu nipa no so won pe Kennedy a hwan na wo pe no nana ansa ne be so ka bibi che delegate to ahene ne ase ahene e koto aba no wo me nipa be se mpem du na nyame ya do obubu obusum de to so nan no wo mo koto aba no mo yi se nipa ba nan mu fu ape na wodi amanyuku nanim e de na abeka de a kire wo ye metima ka kire wo mo ne se omo fa no kure
He say Kennedy Asha say ogunsa. Enti wo a obi bema wo sika say because of sika nti wo gi akoto aba atia obi no. Be careful. Because the Oma bribe no the oji bribe ye chi obi a. Enti say wo te wona say wo ye panyin na say wo say bogi sika dia wo so wage bribe. Edua ne ye be bodua o. Wo be say ogunsa wi a ye bodua. Enti ye be sere wo mo. So mo fi so mo de akomapa na e ba a. Omo mra mebo Ghana. Senya akomapa na ye sika sem na say wo mafu no mo de ba ye so mo nsan. Because any man DC, any man PP, any CPP, I have a war mine. And no na ka ba kai masembi. O kai secondly or cause a contract independence go be dinkuni. In November 4th so enya opa say onyina contract na o mai mo mpre obenya onyina contract obe wini. As president. Na wono no on say NDC MPP nka say woni trim dada. From day one wabua party na anything on my yard ya o kan. Ba woni say Ghana wa wo kan okure bi so wonye. So, say big Akufo me na odi do matempen. Dia na we odi watem. En na ma mabunu ni so le on say panyin so ya na turu for just odi na tem na hye no. Na mai sa hye de odi jato na chi anoko. So, odi na tem dia o kai say odi na tem dia tem dia odi mi dia me ya pa o. Bo se de bia video no wo hwe. Na o pese o ye bibi de kata dia wa ye so. Ye tia na Ghana followers o mkoton odi ye. Ekosi say. Wa yo mi sika ye ntia. Ekosi say. Ye woni ma bi wa Ghana. Ti say me efisi ya wo me be pem sa bre. Me konfie aduanan minim da Ghana ye mreda wo de wa wo de se wo de bia wo mfie ku anim kakra wo susu hu se Ghana ye mreda enso na papa yesusu e wono so hu se Ghana ye mreda enti yem mu se Ghana de ne ni bi wo man mu a de bia wo se ye ho kire adien na ye ni bi wo man mu a de bia e wo se ye ho kire black power tumi tuntum ono na ye ne no abetwetwe nkomo ye beka se e showdown interview ene ye dia ba agi showdown ni free Kennedy kumpre ko Agyapong ho ene ye dia ba Nyansapo ene ye san ne badwen ba kwa so e biebie ma bibi mu e de amamo sabe besepa ene ko nyina abai etase de banimdifo ano mo amate mahunie aba mahunie opanyini aka nti wafa kwa adwendwim na tena se bi wo se koto aba na e wo wa ho se de obesi aye no e wo wa ho na akona kwache wadwe me sikan mansu dua ebiem mo bia enkotena ba bi nkoka se ebie Nyansapo ka samfuni ebia yakwaji bibi e de Africa Kennedy okompre ko Agyapong ho ni hunam nipa bia ni ho including Kennedy okompre ko Agyapong se de osika no kore no bia ni obetumi akasa yen woni page no amwa frɛ yen se bia yenye bibi ma no ena na nanso aka ne de wa ha amwate se ono obia ni nkomo ho nemmom no de honhom no peso ka de kyerɛ asafo ma no eno nene black power wa chichim dia aye Nyansapo ka samfuni so mi gyina so na mada obi bia ase obia ogbo mpa ebopa e de eta machi abra me koware ye si usika ode boaye wa hoden ode boaye twedi ampo Nyankopon onyem nyina akese ni titiru na na kwasi esel a wo ye fantifo nyina ehene e wa asante mantem hanom hia mankwa dikro na du bedi atuo sa enso na sabia kurofum hene na osei kofi wa ankasa obam hene na akosi agyeman a o teke ana afemi wofa na Jampontua a otoso mienu afemi nia gyache hene bafo amoaten ene nananom a moka nyina mi nsa mo amoantimi nyina mo de mpa ebota echi Nyankopon nya mo kese medamase se mo de mpa ebo ne mahoden ni musika eta mechi aha ene ye de nkomotwetwe no esi na ya soroso mbidi ene abusua pani osu aduomi ma mo nyina mo ene hwa wagye ahene wa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya